Adom 106.3 FM anansi yebedumfu ampa na debia meka se akuafo nimu a enye yie esanse mo ne dan mo enti abere bia bebo nwumo bia no yebefa sa akwanya ne so ye maamenom ye papanom ye wofanom akuafo ne abomaba so epiao madam enti na eja yenso ye konkon ba bi wofa they say my marriage say minya kran ka mekwa kodi kua kakra na eno ne asem no eja mo na makwadare wom se obi ka so mama sase a ede na nka medua nka ye na nka na ebi mo si nkruma ebi mo nso se meko anka medua meko anka beboa pa ene ade minim wofa de be efutu na de be mame ebi akuadwa ne wa hodo mienu ebi o ha e friend medim praying eno ye de ya medim praying ekese na wudua na asise aboso miensa ntam na waje ho sikadi jaso no carrot ne cabbage ne nua no na medim praying no omde no ena ebi o ha bibi ti se cashew ene se atia no ade asika kese pa ba ko eno no ye won sase a edua atia wo so a be yi wo Ghana hapa so ye nye sa ukọ ibono fam hona atia pe bia ho yesre ebi awiawo ebi awiawo na atia odua eye enso se bono hona sa wia nhede ni ho so wo mu dia pa wo de ko se kwa dege de ko time important ho time area ho nya atia wo ho nti se obeye kwadwuma na ejina adepoti a opese wo ye ansa na wahwe bia ya odua ne be yi ibi ti akakaduro akakaduro se adwuma kese a se oso be ye ho adwuma ne ya ebepo nti uje sase kese a na wadua you say akakaduro nti ayi atia na eno so ka medim pray ne ho bi da bi ne de eche ende be sante wo me nana ya adwen na o dabi panyini tufo dabi we ye aka me suspect say me nana be ka say mama checking sure say ye wo shembe da wo de ba ye ya say me de say me be juma me na ka ho o de de juma bi ne nana wo juma na wo ye o destiny work na wo ye it is how ka so bi ye kweduma to so kwa dabi me ye bia ka say na de bo say nkwan epokura say so togu dabi amfa she enya dia be ofa nana pese oduma be dabi me pa cho ma ofa ni bra wo ye adwuma no adwuma bi o ha efe na wo adwuma ewe jamba ku adwuma wo ho eno no wo ye adwuma no oni da so ho se wonni ho mpa o ma ene wona nanam so betimi adidi e wo sa adua na odua eno mu wo jamba no ebi ni koko ebi ni se obodi akube ana se atien ya meka ho asemi nti ne say me wo protocol wo beka say options mienu medim praying ene ewu ajama wo fa me kwa kwada no madwe ho ye nyina nkra ne mu tetenkra ne na so fa hona mu bokode wo fa kisi ene ene na twetwe nkom no fa kisi herbal and spiritual center wo ya bibiduro nyina hene upo wo ya bibiduro nyina hene ye na urade adom ye nya no kenkan me ene ene ni di dwuma yesu ande bebre free ne nchen ofa nyamisha pa nana agra oba ya me hu che na hye wona nam se nenye nana ba wo bai nana de asem nam akra na boko de ya bia boko this time around me kasaka me nana me ntakre no but this time around me atakre because me pe master key bi woni te master key na kodi ni nchai wo master key no amfa ma me dia me atakre na ma because the master key ni be sha me nsa nana o jaro no nana say ayi asoye boko de o nyame adom bibia boko ye de hu ase na we dem the announcement ba ko betwem na ne ye ne tewma I Black Frank or Germany me pacho ma ye wajuma na wie ma fro na manesa emba into what to nkra wa ha into me to nkra wa ha why are wie na so de ade ne ba na ma bro invoice but kenkai me dwuma de afa ni ye chance ni akagade agumum Bureau of Ghana Languages ekutayimu Bureau of Force men kan kire wo se wo nwoma watintim dada afa na obetintim opeso sakra mu wo de kwakasa huduo mu say o mamu kasa say amano ne kasa fabra wakachi wo be dia ma simple sa wafo obi adwuma wo de ne ko ba bi e wo so osua ho kasa upo obi obeche na afa ne bra wo be ya ma simple wo pe ba bi aye conference wo pe ba bi aye party wo pe ba bi aye wedding na urade adawroma
they say the restrictions no you find say mo agwa ne sa etim bomode asa obekọ makache omo big hall om de be mawo no aye no ha ma bibia kama hwe machi akwan enka kopom aha no mo community youth center en champe 37 military hospital na chi community youth center en chain 37 military hospital na chi wo your friend number we 0302 906761 0302 906761 Sanso na topa multimedia ekutayemu radio ne audio TV ni bibia na sa opese usua ne ya eno so no Dominic Amponsa won down no afre no 0244 022 778 0244 022 778 Nana wo se bo so nyame akoa won ne kenkan ngoma ne man na wotwe atwa mu Awurade adom brenyane ne yere omakwa akopiem wakura omakoye omakoto akura ajese akura yemre no bi sa se die ne besi akirei na akura atwa brenya no ahome ne hom ye twato ana sumasem bi oho e wasa akura da na didi kire brenya na die ne yesu besua firi mu yese emre ene nkrabia ene bekire nti na so yembonguram shan fa yekọ na afi kenkan me na de no yenko famra ye ba ye besi nkonwa ne yesua de kenkan me o kenkan me Otio da bia etwe edan no twetwe so eno so wo sinitrase ade nisuo no esie akora hwem so eka ne miruwom dindindin afi wo se ku fa kruwa no senso wo mukasu obra ne yenu ne ndi amanye ya die ya abo flobia lempo ni ho na masumano bakai baba oshomino ohi no wasensu amam na manu oh papa nsi ompodi enwu nya kra iblenya aha ni yegu na wona ekwan sie oh papa ekwan so die boko sewa oni chia mi free na tibrai achepa yi na meba na mabesra minchi yo ene die mamba montenasi me mama akwaba yo papa yedawasi aja hwemso ema wonum akwaba brenya epe opraye e de prai ntwenonum ho adobia ese kuntuna ukrai no ewo fom ho ema woda so ade chiye no brenya ene adobia koma akora no achi awo bekai baba ohwe ajahwemso no eba afie ho brenya ene bo no so pe na ohu no bra wo firi ho no na oye emfie numba emfie dunum afaso ama abofra no anyini awale brenya aje no so se iya eno wanyini sei ababa no ejina ho ehwe brenyanim tosi na wan so no obi a me nim ne baabi na wabo me din saa no iya intu hume intu nimbrenya papa brenyo po kenkamio yehu wa cheye na hi na okọ share dada dey me mama musu kakrao se wa winim abrabo yi se o ti fa ko a se o ti wa de so na wo na wo ho ayo owo ho
na obehu mponi mi ameni gusukra me hu na obi a ete wonani so na dabe na mobaye yibedu enu anajo ma me nhwe majanwie na enkoche abusuafo ya ehyen mukase eso ogya no edi nsuo si so ema agya hwem so brenya so epase efa efikire ho eko ne ofa onipa nka amanfo so anokwa awreho kam adanu nyina adwiregu enchanse no ekunkon ho akotere ene akusie ede ho aye wono matraye osan ebai na ya akodware agya hwem so awie oma okope koko ebre neja oyarefo afi okra no se okochia abusuafo aba brenya ebisa agya beka bi ase ebre bia mu no semina ebisa wase ani ya na agya beka bi ewo we wu dada o na awo siridia ye nso ewu dada na uofa obi mpede owo ho asema famachi awo siridia ye ya edi brenya enum anim eko awo bekai enchen ewo edem oda empamu enkoa wanyini aye pusu ne honamani atwintwam nani aye fita na gise ade bi ben pe ansana wo brenya vre hoi ya ekopeja nenna eka kire no se minna uba brenya aba unu ahwede mehu ba brenya brenya me ba brenya ya ede no tena empa no so ede nsa ewa nachi kenkamio kenkaime ehana ni pese ohu brenya chibemme na me sheni me fidu komache na me jili pase we dada asnane ni brenya owa ma yempeni foni nansa yo many GP se wa babeka yensa asinju nusio egu abro no ema eka wonum nyina brenya de adobia echi ano no afi odi ofie ene okwan so amanedie no achi brenya esre ya ama odi nanim eko ne ofa oni penka nsefua so ekosu abrewa onum ne nufu emu nsuo no anche ena brenya esan ba no etene efa nantebere kurum wonum a onim no eba bechia no de busuafo de omu fa kese no a eni nantebere emrante ene mabawa wowo na busuo no mu no edom ti abom ekopesika ede abesisi wonum afie emrante ene mabawa wowo no de onim wonum bebre empanifo a wowo ansana okọ na batatuo nso emu fa kese no a awu wonum aka no aye emrewa ene nkokora a wago brenya eko agya beka bi efie ekusun no obo no ensanso neje nua kuma kan ho bi nso ose wuye ache okosun no sara okohwe ne wofa obi mpe brenya ani tata nisio nifie no aka afasu sinibi wonne yire etibaakum na omba belma bia oyade ama wadwiri nso etibaakum okoto obi mpese otini fie no anim ofa ye tiatia o obi mpe ema ne so ehwe oni nanim na ohu onipako meji wonso na ye won hwa ya ofa ofa si brenya o ofa brenya waba atu brenya okoya cheye tomimu atu oja brenya mu efa nedwa no edi omonim eko ne patum oma wonum adwa
Ankokosa nsuo ama wɔn nso brenya se entena hɔ na wanom bi. Odi amane wie no. Obi mpe ebisa brenya se. Brenya. Na obesue wo wagya hwemse hɔ no ma na. You offer. Ɛhɔ na yebesue. Ɛne offer. Yebesire kwan na yakɔ. Meye brebre na maba be mama akɔ aba. Ɛne munue ni awo. You offer yedasi. Ɛne yebekɔ. Yo, mama abai. Monanti ye. Ya ebo brenya amane se. Nante bra hina na odi ade ebra wo krom ho no eka babi no. Wode awo bekai babarima baako a waka no edi nade. Wono so ekọ nakura bese bosumi mienu ni. Wose afei ansana waye na yi awi a wototo mani apɛ obi edi ade. Oduru efie na abrewa bekai eda ya eda so etwa adwo. Ya de ahometie bisa no se. Oh menna. Na die nware ho na wodi. Ya. Anenchena da ne marawai. Me wasana me from mama me. Chiano. Debi o menna. Ya esuma ninu abarima kuma se nkofre ohima emra na opeduane bi ama brenyanom aka omano. Ya esiesie odan baako a eda wonu fie no mu ede ma brenya ene ne yire. Oyi wonum niema no eba ho. Brenya ekokrum ekohye Ototo kuntunu sumiye ene empasotam woma adobie sika na ya edinanim ekototo nkuku ene nkaka. Brenya ansai bre ewo odansi ho kra. Woma obi a wakwa adale adansi mu ebeye nadan a obesie no ehyehyeye. Oye na adwene se obesi baako ewo ne ofa onipa nka nsefua so na osi baako ewo naja hwedemahu die so wanyi naja hwemso amfim dabi anwumre ne ofa obi mpe enam poma ho eba ne nchen obesu egu no so se Brenya we die sawaba pebibi kakra mame na me fam bo me ho na ma bre ne akom kire ofa ini bi na mama obi Brenya na woni pa wo si adan miensa na wo se woni sikai ofa me si mini bi onipa a osi wontimi entity wusika ewo ajanka ho no ene ene die wusire misike Brenya asemi ekai obi mpe nsem a oka chen bra woji sika free ne nchen ede atu ne batan aniwo eka no nanso ohia ene brenti okoto Brenya anim esre no se onfa ne bone a waye no enche no na onhu ne mobo nisio egu akokora no. Oh Brenya we dia me srel me nyankopon din srel wo me mo bona fa me bona eche me wai fa wi asidie saa netie saa na mpenifo ka asem bi se wi asidie obi nim jonkukura obeda so ama ade ache wo de ekọ na meba na ma be hu sisi a yo Brenya me dawase na mesre kon na makọ me hwe wanim King Kaimio, King Kaimi. King Kaimio, King Kaimi. Jim FM.
kenkan mi o kenkan mi. Akora no ɛho ɛsan no ɔda benyase na ɔkɔe brenya ɛde enkra ɛkɔma agya afisɛm sɛ wɔne adobia abeduru nantebrɛ na ɛnkyɛ koraa bɛba abɛsra wɔn ampa enkra no ɛkɔe ɛni na wɔtwe koraa ɛna brenya ɛne adobia esim ɛkɔ bɛbɔbra da no pɛni bɛhwɛ agya afisɛm fie wɔse asaman aba fie efisɛ na wayɛ adobia ɛne brenya yie adobia ne na nyinaa esu hwedemahu ɛne nkrabia ɛne gye na wantwe wɔn ho ɛmfiri adobia ho da wɔmɔgya deɛ na ɔnhuno adobia ɛde to n'agya ɛne n'abusuafo a ɛhɔ no anim sɛ papa ɛne mpanifo a wɔahyia mu aha yi ɛnna meka ma mwate ase sɛ me deɛ meda ho a ɛware brenya na deɛ ɔso wɔmpene no wɔmpene me aware ne mma so no obegu no anaso wɔnte ase sɛ meda so ware brenya mefiri ha na makɔ bebi a mepɛ na munhu makyira kwan biem ti meka ma mwate ase sɛ brenya no meda ho ware no mene ne wɔmba oyɛ me kunu meda ho ne neti yenja aware ye memba mia na mede adobia ma wo brenya aware nanso ebusuapani netutu nsem gu masum sɛ menje adobia emfiri wo nsem nanso ene meka sɛ ebusuapani ne kura wewu Adam 106.3 FM Sunikin Kaimi Juma D to say the Agrona ayede na ayi wafa ene de na asa yi tia mam you sisa de be ba cho ben ho mame na yenya kwan no nkwan no Dominic ba cho bra yenya kwan anum nkwan no Dominic bra wona mix ya de ne de mai wo sheda na na wutwa so ana se ne de ntina ye metia sa no ne de no on se ade bia beba wie ya na suspense ne doso aha enti ne nyese ya wapa but story no ekwa wie no on se aye de wo wasum enti wutia I say oh enjoy aduane na ngasa ba ba realize na nkwan na sa tia ye bon komo na ye ka brenya ba bia awrade na kopie ho ne ade a ya afon ade na se me kra mani pa ma me so afi kra na nka ade aso mi dem aye me de ne ade a ya ade na se intinese ba bia akosie no no ba bia akosie no no ba bia akosie no no ye go yen over na adobia fidie no ma me ofa adobia kasem bi na adobia menena nyaadwi bra adobia ware no abusua ne hia ena omde ne ma brenya awade be gyae no nso abusua hia ema waje adobia firi brenya nsam on se adobia hu se bibia ba fie ndie na no yabo ofa meba ho meba adobia asem na o kan no so na yenhwe emra brenya ko ni krum no na akora akọ no nkwa ahwem so akọ no nkwa sari na asa abusua ni nyina asa magunu no so tutu kwan yenhwe saade no ene wuko yenkura ase ekuro ni madampan obia pesu otu kwan ko bata na wono so konya adwuma broni adwuma ye adwuma be ma ne sikantem meto no maton etuko yenkura ase wa dampan ene enkokrafo ni mrewafo ya na daso yemfu ofa niema abasa no ba ko ye kwadwuma enni bo entia se ye hwen yenkurase a sabre ya buro se ne ho tutun e kemia se obia no wo bibia wo bi enti uhia udi koto aburo no so a unya hwe wo aburo odua na fi wo twani nyina amono no
enso eni bo bia wantwa ne saa nso a onya bi ntuatua ne ho aka ne ma school ni nema se ukasa o de bro no nsia ebedu se ebeyi a ebedu bra ebo beba obetutu no na eka wo dede wo ho no nyina no so no nyina akoso na se ye makua no nya akono se de be ye mabunu no betena fie dabi ko adwuma nya akono ko adwuma de enya akono so enya akono enti nokure ni se wohwe ko adwuma se na etia na se we nya oboafo bia pani edin na na ya ho na yakora de se enei emabunu no bi bakoro no papa o brode na wado akokra no akodo adua no na wono abranch na ne sadu ne nadu ya baso sisi ano no no motwa so ho so we no me no me ya de fa no be o twa bode aso no me asem wonti ukonkrase a yankokrafo ne mrewafo no akomonkwa wo yire ho kwa adwuma na wokono nyanko be ma abetwa bode ne ko na sa ke mi ebiebie nwuma kra wo nkra na se a komo betena se a ye adwuma no ubia ebeye nanso da bia meka yeso me bibini ade a mewo ewa bibifo ho a me ma hye no so ne se bibifo sabe tafache ye kan kra ye ne kra kaswa ye kra kaswa pa enti bibia ye beye no na ho abasem o le bia adwuma yi timekeeper na o de adwuma le head nsa no obi ba be sign di no kona fum timekeeper wa make no so abadwuma aya so wo ye adwuma wura so ho enti se nipa be 20 na eso mbe ye adwuma factory ha nipa be de bia nipa be na be absent obra ya make wo ni twa mo ka nti ni nyina ka obi ntina ma ile ye ntimi mi adwuma ne ade mi adwuma no yes say is mine ne ma sese ewia no so no production na ye no before say be wi na ya ayira do so se ne aka papa bia also airport farm was da wono abekọ poultry farm no nkusu a wonyanko wonya tu ne to a nkusu a wonyanko say ba ko abranche ba ko ne ye adwuma no abranche ne yere be fa nkusu na no no akọ akoton wo mu wi a na afi wo ma hyehya hyem to be ba na isa agba no it you suban you suban ma memra ayi nana so nana agra nana yenhwe o obi mpe ebrenya wofa embra brenya epesu otu kwaye okose ni sika no akra obi mpetimi de nsase ni boka so wono ne sika nhwe janka enehwe ni wurafi wasaba brenya ho ba besiri sika no sa no ya na eye the law of karma ene ye kofa sa de ne ba anasa den esanse obi ho wetimi di bone na afi bewi ase nipa kro de bone ni di no na nyankopon ahira no ewo sa nipa kro na nim na no so akofa ase foforo de aba Agraka brofo bi say the Lord was what? The law of karma. Oh, the betri my day. Oh, ye beka say. The law of karma. Because I want to akra mo here. Oh, for mo na dia yi. Oh, ani e kaji. O di me akọ brofo. O pese me wo chere me, mama wo chere. O bo afete from obi part of them. The law of karma you can say wotwi. I just said the audio will be Ebiasa and one of the Udiana no chat. Who bring me that of Adi was Hannah. Oh, Sango Pesamo, whatever. You're going, Nana. I crowd in BB. If we are seeing way, eh? A bushia a woman be as a winnie be a wassamia mobile. Sabu Unimian Sam cry, Unyan Sano, Okasakra and fine yam fa. What you said? Because I can bring him. Abraboni mu ye den ma no na nka breja ebetua anamono because say ni wo fa na ye de etumi boa do because se ni pe bia okobo bra o sa ko wachi and then me ka the secret of BB said ade enipa bebre wo sebe omemu ha so mo bo bra omu nko mu fie bi ana so mu nko mu achi because nipa ne kai ade bia na buso ni bi di aya no yaw bi wo ni tirim. So what was it? I can dip be obo bra and go be sit down wo kurum. Messi will be man so. So be met back out as a min and oja. Missy fee won't be kuroso. Messi will be kurum. Very good. Because Abia, me bo brana, I want you to buy a me table swaffin. I say bushaffin sikawa or moboam and oman boame. It be too better. So what must say? In a median what the bo It is Saya only now will be trim. It turned to me, mammy, at the end come if you back.
na wo a wabe wo honhom ma no ma bi wo so timi gya mu ma ne kono e da so hye otiri ma agi ne very good mama nka se menkyerɛw hwɛ ewiase sɛ waben anaso ho ade sɛ dan ofiefu bayifo ho ade sɛ ho yeah minim skani bi pa wa pam gomu apam he ya papa no wo sika pa onye sika no okɔ no krom na ekɔbra na ase bisam sɛ denti eduane kaka omede ma no na wie ya no sɛ enti na nipa no bebre ho a omudi yo mo pese ombesa akofie no me kai si asem so me kai sɛ mrebi atwa mu na me pese me free Kumase na Kumase na me free no minim ba bia me free Kumase ameko na panyini bia menim no wo ye busuani me mo ne din ebia na otie ɛna ɔse kwaku akyɛde anyamede ama wo yi o de tena Kumase e bɛhye to ɛnam so yo waka mate ne nansa so na me bae nam so akwantuo ne de maboa me ho na aka de me de bɛkɔ ɔso diska no ma me a me de bɛtena Kumase ade kokonti te ɔsa me a me de me tip me kai me de besen o madamfo ɛnam de froka ɛba nkan ene awurade adom me de abɛka bɛpem ne eti onipa no bebre ho asa ya wo no wo mu me me boga fo bi ɔso bebre wa abanoni a sebe bebre temi obi am fra me complain ana aisa sebe yentumi mba Ghana na fie ne mbesi fie o bebre na to fie wo ho because of okaya odie bi ana se de omode yia no akuta no sunsun mu a ne nyame ayi adom no apre ne nyama akoyi amana opanyiri bi mpena samre wo sresre no because sisi and nyame ayi adom brenya se brenya sika it is na tamfo nyina ba den ebeba ne nchen na eyi na wo fe ka adobia de no adobia kɔ n'agyanom so ko sai kon se me de brenya minya no wo so wo gyina ho bi ne yegu aware yi yegu aware ya na ne ya de ne kuku ya butu afi adobia ba ya mpacha wo fa ben adobia ba na no bla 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 en senka adobia e ka kire na jase pape wo mi se mugu aware ne bra na mikunu ni ho makwa kwa hwere se omra na oma kam de binchira busua na yenka awade no ensamum na jasusuma e wa awade na kinu ensan nyira ho e ma adobia isi ara kese nyampanyifo ka ni omo ye nyina adobia bobo ade na wo adobia na wo hobi ana na oni hobi no hobi da ye ja awade gu awade no hedem ajetia ma adobia ya sa de se oda ho yira ina adobia de ya sa de ode ye de very good because on person obobo ebusuafo na no aden atufo nti afedie bibia be fie obetimi ana dream ba say no sesi anu mini maware enti bini obema na eden etwa say bobra na sa ware ne egu no enti di omo ye na odo obema no ehem pratwe odo obema no egu aware no dabi ena wakofachire ko dis physical ye egu ba susum no ngu aware no se susum ye egu ma wan ka physical no ntimi nya odo emfama bema ni biom because susum because yes because odo ye susum odo wewe ye susum se mumia nu susum no ehia obi na obetima to muntem bas mu kwan mu wa ena muntem meti sisi ya se me na se meboa ankyere ma se nia me kan se awade ye entiase awade na bro fudi ni understanding awade na bro fudi pa oda da ena ne twi ne dey understanding enti awade understanding o mu se understanding no wo ebrenya ne adobiantem na yeba ya mamre kwanso adbia eware be ma no amamre kwanso ena wo mu gya amamre kwanso enti amamre kwanso de aware ni ho ti do mo ye na yisuma se dwadi empna twen enti se bia to adbia kunu no na se abusua na kase wo mu ni hu bia ne kwanso ano no na se ewe ebetima ba se nka brenya nyame amfa sa ama ena nka okoye na wa ama ana se bi o mu ba kurum ho no adobia ba ya wo ka kire ne sesese ni sei na ekoso na se brenya to sesi a otimi ni kuna ya so timi kuna otimi kuna sase ya egu awade no abusuani bi ani na chi enko bedi akira kwa na kese bia mma enkwada wo omontamu ntia adobia timi ni kuna sase egu awade no ndi se adobia ne be me be san aware akani se adobia twori gina na janom anim ekeka ntam se wa ubia wo do ado be bia jan show no na so wabuna janom ntia aso wo ma anu atwitiri fom opade na kra nyesa na yeka no opade na nyesa na yeka no ndi se obidu bia ma se tobo na me ba sasemwe asama ofeka no atwema adwena ba asem bi so wonim se enne nkwada ba ni me pa acha woka o ene de no kre
enye no bia na adobia yi adobia de be yi David adobia de mimi fa bra mu man da enye no bia na adobia yi David sampanyi na nim wajana matrase egu awade so ho enti wo ba ya wonum se opa ukunu no so ebia ono so wa fa chire wo bu nyina nim bibia e ko so yesa adobia yi cross ko fredi kuna ba na wa bagire ne ma yira no ho na okoyira ye ebia na nei ebia wa fa chire Ine when say no, remember near the destiny. Say yeah, say it here. You nim baby adobia ko ye. So fa chira na one fa chira. De won woman nim na ye nim na ne ye ka. Say nka bibi kura ni asa de wo fa ka no. Anka bia wo nyina mpanyina nim entoma ne wo mo. Na mum ka bia wa fro papa. Wona na tenase. Sa adwenche bi wo ho a obuo kwan so. Wona na susu ho. Na so wante ase kura na so be ye wo ye na. Obi do bi e hwe. Pressure to meet you one shall be bibia. Say be what you cry way under pressure. Way under pressure. It is me for blame more ba no. What I say pressure egu awade no. Say adobia de edwatura fa panyine ba kopeso. Papa so say wadaruma da ya egu mane me kuna wade na wo hobi. Di manim na o kira na pa kosre be se be bia de na kodu no. Na mon kwada nti jaya enyeji. Nti wonsan enye nensa. Na awade ne oksan se obi ko wade obi ya de ne sansan ko ma no ukujaya wade ya de be ma ne nsan wade bra abusua na bra obe ya de ne nsan na san na de ekoma no yese wode benya ensan ama no ama ma je so da so tia wade benya so ba wade obe bia we right asamo Dominic ma memra so Dominic ye nyina nkran kupom ma ne yete ye free kwada so ne YouTube atane ba he Elan so no say kwada so bola kisim so okay busiano police station the old police station dana ho what they call a blue micho no blue micho SDA hospital side no abron sign mo fie ono kwa ahemfo fie a chance any oben Kenya so na mama so fie background ai na se Kenya so fie no so free ya tuba taba Emma you fie nim said no brand city nipa bia no mpɛ asɛm nipa bia no mpɛ asɛm nipa bia no mugye di nipa bia no mungie ndi nanso neyi brenya koduru fie a okuta ska kokɔ wo si dan de obi asesa na no de ɔmpɛ na asɛm kra pɛ na asɛm Dominic nti daachi bia awurade bɛ ya dom ama Dominic abɛ nipa kɛseɛ asisi afie atɔ cars afa nkrofo adwuma ukofia kwada so ukra mu fie na ho ya himpo ne wo rest house se ona ne concert no akono ba mo ne ho amamo no me etie ne se urade adoma wo frifie no sign na ne fie sitie urade adom na unya skat se brenya wo gire se onipa bi ho a o mo ban wa o de ya obepam te se de brenya de ye wo panyini kwaku abrabo no ho nyame epagya wo si ba bia se bi ese wo soso obie wo nsem I was a yenua be born yumbi or say onyame ye wadoma also ye day usu bie wonsem tino some be can be here and no but if you see me ba Dominic me ba ye will be ofie a what say akrai obi mpe ofie nana be kwaku bebre okay bebre me kai bi pa your friend din de dia na okobo din ana say oh yeah even me ma me kra wu ye no kwaku me wo famo ensem bebre kwaku na ni nyina mu no ohu omo we show wo enei kwaku bitimi fa phone frɛ me epe queens e wo me ho wadane brinya madane brinya ohu ya na eya pa but untimi na wachi untimi na because wakoye nipa sabio ontene nkosi awieye enti so obi mfon so a ebia wo ye no on say at times ya na yese se ye power pempoma na ye hye ko mu den at times say situation bi basa e ma so hye wo den because say ebia ye nyan in the silver platter Dominic hwede bi ho a ye bo wa ye buko mbade ya na eye bibia nsi kwa e wa abrabo mu on say enam de brenya fa mu from na sase frifie ne no ma ba yiraye oboroye ensem bebra atutu ni nyina no ama na ahenie na obedie ye beba ahenie no so na se brenya sua bibi ama na adwene ma da ho obi beka se it has toughened him that is it ama waye obi a onim de wo ye menka on se ekwan be na brenya nyansa se memfa sika akọ ne baako na menya ne aka no ho
okoton ye no on se obobo adaka ene obesi sa sika ni nyina gu mu omode koye ejo ha sa nyansa ne nioma wa fam na ni nyina bi ene ka ho a wotimi nya adwen bi se memfa baako na me ba metimi aba be ton experience is the best teacher. Debi oba ne kra de so on de okase nko nya ne ho ne nko nko no wa so nje on fa me pa cho ma me mra so ofa se brenya ne nam nyina no bo brema susumpidie a wo famu na wo do ne nsamu si cheche ne ya chine tum nya ne epe na chene hene na woni se wa hanfu bebre wo mo ne nam nkran yemfo mo nye hwe ezu won kofie wonim sa akonya kora to no akora ni wo mo se sa akonya sami ebi ho ana abusua no epre ade no sa se nyo bakofo no ye de hye achema ye de hye nya akwa ye de hye ofakwa manu ye de hye sa nipa miensa na anumi obia pese akonya ne ba na bankuam nti eye competition sunsun no na erife omo pre ade no so enye honamani o be ma no epre ma ne ma so ne ba ya de hye oba ma be se ma minu miensa na ya omo ye ade hye no obia nso pese ebe ko ni fie na adidie no ekono mpanyin mu se ekoba se be ma ohina na wote so no efiri mu a ebenku a no firi mu no esese ko ebenku afufuru mu sana omoye no enti eduru ba bia obu ho ana ekwantuo na otu ya onko fie ni nyina no na gina biribi so sanse okofie a ono ida de be ma no ebusia no so mpese sa de de be ba nche obu akwa wa buchire oye boga onya kunya na obedi nanso ebia eno ne so eno ne so se chiche edanum ekoye ma menu mu a yekono mpanyin mu but ebusia no so yemfa ne se menu mienu wo abenku amenso me o me de wo betimi aboma refie se ma me mafie se de be ya betimi abedi sa pepe sa na yesa abu ko timi yare betimi bobi mo ka kwantum na ade na afrafa no so bra ade de be se de ma no yare and wadi dem na ehura tra no na se wanya ba asam ne wakwa fiase aba wakwa fiase ba obeba na esi na chi okoko ba na besu anim kura wontimi ni na me so wakwa fiase ba no ade de no ma nti nza betutu ye ne bebre yo ha na wase ofa adisua bebre ho ha wosi bebre ho brenya ngomai ama yesua no ma bebre me de mesua no ma bebre be na afri mu na sade na wogye ka no eno ma bebre ho a e wosi ye ko honhom ne ko bisase ansa na honamani ne obibi kan yaka enti amatie fo mrem number no 0302 216561 0302 216561 and 0302 216562 nafi for adventure bana Facebook o ma fo bi adventure o mo dia fa Facebook e de aba Mavis abena amoakon asiedu was my favorite program pa kenkan me and na ekoso no no one was also di bi aba and was brenya was it brenya you don't okay or say enyi kwase brenya e de bone etua bone ka wono ne message a wode e ba ye no we YouTube ma me ko Facebook na fe Facebook comments a manfo e de aba no pacho ma mu inbox me adwoten was it kwada so guys na dey already kwada so program na wuyo ono so kwada so ni say once what na kwada so da na me dey kwada so Pentecost asori dan opposite pe Italy for fit me abrofo ne try ena Dominic also near a concert rest house ena ella was police for China no what here na John o mama crunching there with their boss a nice program so ena Joseph Youngson so say war Queens New York and a wood tie yen de every monko so fa messages number na do na yen kan fa mom yen fa o frefo we kan hello what's me kan me pa cha me to nkan pa cha wan ni kan me dwumade ni ye fe mi kwesi beyin you kwesi me ntie o ka sa friend me ka sa fi tema ye ntie we yo we je ye demasene adwuma pa mo ye yenya ye fa futu wo mu na sene a mpenfo mo ka no ahye se na mo ka fa ekodwua ho sene a mranche no enyinje ekodwua ho ebia ne na eto brenye se brenya ekope sika agi sika wo ne wo fa ho oda akopɛ bibia be fie no na wo fa no se o ma no
me was similar experience ya mako ekura me a very young guy mako ekura kwa ye juma wa family ebushia asase so ekodua koko about 5 to 6 acres ahwana wode asase no ma me no hwana atene nyime twe ho man so no wo fa ho me uncle wo ho obeka asam no no na ogi ade ohia court hia na obeka asam no o se on ye no so mi se ndi no kwenti se adwuma ni na abomi 8 years makọ seni ni na we kwa so de kodua koku Kafra hello me pa cha wan ni o mpacho me de Sophia na aka se friend paso me free tashi ye chat tashi for yinti o mpacho se eba ne se abusia trase no mo ware omo di aware na oba no to bibia including oba no titun sample se eba ne se aware na engineer ese sandi ensako obema ni fia na wo ba na to nsa na ma be man na be man de bre na na se de pato na those time na se nyememu nyema ono be man na nyi senso wo ho no nti just to cover him up ana ye share ye papa nso bose anka 1 year later no nyema ese tutoma me papa no ye be ye nyina de ama no be ko ba ne se 10 years mu na ewe ana oni me ye ase ne nimbre ye nti se no me mo papa fie for 3 years ni ana no free fie ha no moko nti me bisa se ofa we de so boa si ano aware no se wo ba na abo be ma no bosia mo de be wara on de abusua ni mo ho hwe be ma na abusua fo ne bae abeje wa nti no ye mu ntem mu mi ntem nti se mo be gya ware ne de a se wo ba na abusua no e de be ma na nsa koma no nti so de koma na be fe cha kwaje wade a ade to na obi atumi awaro anya sa obi antumi amewaro so opeso gya ware de a je se wo de nsa koma be ma no yo mi ni aba me je se what the offer can yo offer that's 954 hello yen fa ofofro ne nen to aso hello yellow what me kan me tun kapa yo haya ken kan me pa cho hwan ni yeah we family Francis Akagulu Francis yentie we yeah me bo me di Ghana nyina we free na aso mo kanu aye no kwori trudu efa nia ahini tuwa ya na susumu nipa bi so wo ye wo no ehu aye pepepepe sa ko ya wo kan wi pepepe ana menamu ye fese kame ko fiase na akonya no eda ho na obifa le kasra wa ofa obesu me count say 23 ina minto kame ko fiase oni bibi ye fansia ye wie brenya nwoma na ye be pe ebre na nipa bi a wo matie do masua ne ade na dako ya to ye nsa afram ne nyina ya tena se na wo die ne nkrofo ahodo de a wo de aye mfato na afi ya bo awuram why yo yan 4444 hello ahoma na nse ewuma na ebu ni paka krase di tibia bibia be kama enti yuguso efa afrefo na nche bia na afi ye di esi hello pacha hoini dankwe kum pacha maju mejo so a wode hye pacha Jennifer me free masaeko Jennifer enti wa dankwe ku kinkan me dia je o manga na bosu tisi abebi anam bia kinkan me no size ba pacha na me se me kan say adobia oni mi pacha oka because our rainy yeguno ba wa se dey yin ni se yin mi hu se me pacha eno ni me kan te mba na eti no entia why that yo ya dance pa adobia no boda mani hello good evening good evening majo pacha femina na kwesi na ka se free me ka se free pantai ye cha pantai for yin too pacha won se na mo ka mbebu na mo mpe kwa ejuma ho and then me obia woni ba de ejuma na opeso ye doctor opeso ye lawyer uye sa ejuma na yembu kwa so ye nipa
it's a better than a maybe not on my say, Jumano. Ten young fort, and I'll face out to be answered. No, say, story in fitty as on show any sign of disrespect a man who's for that. I don't know, say, yes, that. Once I feel I say, a babono wakum, and I say, once all 50 no so no, 900. It's in a field with Sinable. Mimi, when you say because of say, Nikuno, any scantia, because the Oma film, Takanaka Sobejana, Kawajana did that. Another way, respectfully. Oh, yeah. Another. Star also approaching on another wrong. It was so say, on your mon cannibal course. Naso. Yo, Yanawasa, and for last quarter, hello. Any poopoo near Maha, enemy. Last one, Huffy, King Kami, you made the family. Hello. Hello. And Pacho, and you. Hello. Hello, what's a man can? Hello, what's a man can? Shine, the tree nene. Well, Yefa for last one, Nafi, Yefa and two Nafi, Yanko and him, so no bit me about so one branafi and twice on your baby. Hello. Hello, T. Can come in you, whiny. I don't know, fan and fan. Well, offer. And they say, be last one. Hello. Hey, last one, they also buy in Pacho. Hello. Lower radio set. Good evening. Memoajo, whiny. Hello, Meto and Cow Nakasa. Monsieur, because everything is at home. I did here too. Now, the area branch here. If you are a rasta now, what bus, my dear, or shots, my dear, in quite a brim. I know everything. I work in more there from our now with you. Akra say asum tokro da wasum asumade tokro wasum and okra de itmi de motosino itmi de motosha cha nansa oh na tokro da ye nyina guys sa tokro e besi na mum so dem person pa betna pa kai nyina no da bi se de tie se bra wo ye de hye na okro no mu no aniwa ehwewo nti du se adedie no ba na de susu a enye wo papa no maame na eso wonsa e de akodi hene no ye wo mpanyimfo bi okroma ye si ahenefo wono na ye wo mede ba ohima na betwusu ohima na be so wonsa e do akoma si ahenefo ansa na wo matumi do se word this year nti se na efri umofra bremu ye ntimi anche wantenase entufu se word this year obaya konwa ya nche se de obesi atutu wanamon na wunyini wie ansa na be so ye this year onye this papa sadete enti ne wo mu ne se ohima no de be so wonsa e de akoma won ma esi ahenefo no ansa na won matoto ano ehu se ohun dia sembia no present o se o yo hene e do ba hu bravo mranti ni ade ohima de kwa do ko o se na ma me no bisa ohima ase so mfro ohima ama no o bo ohima ama ne se fe na de she na ni daro so no abafie ndi na osoma se mfro ohima ama no so ohima no ba ohima no wasembia ka wo brenya ho a brenya nya enya munya on se kwakuso obi bedi hina ye won penifo wa hemfi a omo de ohena na nipa no ekodan mu ebo na deja ehwe ofro wutrimi besi wona asese woni dam bia dabi bra wa hema da twusu awie ansana atankonya no so adwo atuma awie ansana eno wadu ho ye be hwe eti samre ye kase ne Dominic Mesuma twusu eti bo number ye bre na so na fe ye nko ye ai wa person ye media school Opeso ye radio TV Fred Topman Multimedia Institute your Kaneshi Zongo Junction your number is 0244 022 778 0244 022 778 Nana Oja Agra when a drew so me that's a casande mama man kase binti me na so me no be enu de asemi a obeka kura microphone wesi ni me ma me go sizala no ti me asina na me nti o kasa up crowd me fa ne sa into de o de bonamba na ne nko o say ma me no say wesi afa no ho a wode phone number is 0242 96 54 66 0242 96 54 66 me WhatsApp pema so what am my side afienya side na wo ba brasek na fa nsawom ka ofita kwa de side obeti besi wakaso anasa sapem we circle wa fa nsawom ka eno anso be frame na ma no me ma da shi de aba me ho mo aha susu bedwuma na me ye me pa chew
ebi a hard luck chow anase obi asunsuma ware how anase ebi o de obeso da ebi na o de number no na o de atudwa no hu problem bia mo kona ko hu ne friend na woja wo fa ye monitor na akasima yo me number is 0249 0249 bibidro hene number no 59 80 0249 59 8081 nana kisi opam the first bibidro hene Ghana hanyina me wa new batiano ana ko wunkwatia me da tie fase ya fancy of Kisi Nana Uja and Dominic Amponsani and Umudi Jumena, Yaswara Swan de na me kai was and you no see Abram Cassiabo at Shiabutin Papa B, and that's what the Wafan who was it. What a bramo, ya dear Jumadinasi, we did your bidum be a quaducumidas and ne, Yamepa. Ye best answer share. Shall I quite a boat on bomber don't train. Sanso and an no sebus Yamia qua. One no and a kinkan womano. Edmire my Dominic Amponsat of my multimedia. One also a fra fraye. Edmire Yadamasi.